Mpakyɛw, bɔga bi a yɛfrɛ no Kwadwo Owusu, ɔne David. Bɔga no deɛ me mennim no n'anim da. But David no na ɛnam me so, ɛnam no so a mekɔ kɔ gyee adwuma no. Bɔga no din de sɛn? Ɔno nso de Kwadwo Owusu saa. Hey, wo name sick. Mpakyɛw. Ɛdeɛ na asi. Mo ama adwuma a ɛyɛ wɔ Sɔkɔban. Mhm. Woyɛ mason? Meyɛ mason, mpakyɛw. Okay. Adwuma me ɛyɛ ɛdan a wɔn asi awie na akɔtɔɔyɛ. Mhm. Ɛna baabi hɔ wɔn amfulu. Wɔn de dua na ɛsam so. Nokorɛ. Ɛna adwuma adwuma bebree wɔ ho, baabi wɔ ebebubu ne ade ade. Na wɔn de adwuma maa me, na wɔn ne me aka ho asɛm esi 24,000. 240 40 million. Ɛna mbusa m sɛ ɛsɛ adwuma no sikasɛm no yɛbɛyɛ de sɛn? Ɛna wɔn se me deɛ menyɛ adwuma wɔn bɛtua me ka. Nti David ne wɔfa ɛɛ bɔga no Kwadwo Owusu ne wɔfa ne David ne nana me ne wɔn wɔ site hɔ. Hmm. Ɛna meyɛ sɛ wɔma me 5000 na mfa nstate adwuma no. Na wɔn kɔfaa 2000 maa me sɛ afei na yɛbɛ starte nti no wɔn retɔ cement ne nneɛma nti wɔdeɛ menye 2000 na akyire no. Nti firi wɔn 2000 2000 2000 na me sɛ daabi the way a mo nsi bi yɛ adwuma no nyɛ saa na me me ne mo kaa no. Because megye 2000 a mede tua kaa na asa me kura menya bi nto me ho na mekɔ da biara nti no sese sika no mama me 14000. Nti akɔka 10,000 nti no ma me 5,000 na memfa nwie adwuma no, na mewie a na magye me balance. Asɛm a mekaa yɛ ni, bɔga no sɛ ɛneɛ menyɛ adwuma no nto hɔnom, sɛ ɛnyɛ saa deɛ a me ara memfa me sika nyɛ nwie. Na mesɛ adwuma no moanka nkyerɛ me sɛ me ara memfa me sika nyɛ nwie ansa na moatua me ka. Maka biara wɔn se wɔse menyɛ adwuma ama wɔasɛnde voice message nyinaa aba. Na adwuma no woayɛ? Mepa kyɛw mayɛ adwuma baa menwiei. Na wo nti wo sika sɛn na ɛwɔ hɔ? Sese sika aka hɔ yɛ 10,000. Wɔn ama wɔn de ma wo. Wɔn de ma me. Na wɔn ama wo mu sɛn? Wɔn ama me 14,000. Na nti sɛn na ɛsɛ wɔn de ma wo? Sese deɛ me meyɛ sɛ ka wɔn ma me 5,000 na me fa nwie na me ne me balance 5,000. Saa ɛna wɔsi wɔn fa ma. Ɛna wɔsi wɔn a wɔn tua me nso a me nya adwuma no yɛ. Ah wɔn ma wo nwie. Me pa kyɛw an. O balance nso wɔn fa ma. Nso so wɔn fa ma me. Nti me nti me me se wɔnfa me 5,000 a ɛwɔ sɛ me me fii sɛ menya no wɔnfa ma me. Wei deɛ mu ɔdwerɛ bi ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ paa ka me sika me kɔ bɔ dua nnɛ. Mpakyɛw an. Wo ma me nyɛ bie mu a me balance na ɛsɛ wode ma na ayɛ sure sɛ wonyɛ biribiara. Menyɛ hwee. Na ɛdeɛn nti na all of a sudden woyɛ adwuma na. Menim adekorɔ mabu sɛ wɔn sɛ adekorɔ nti a mayɛ ma boy no koraa David no yɛ sɛ sɛ ebia makasa kasa bi na n'ani nnye ho a mensɛnde message ma no na mempa no kyɛw. Ɛdan no na ɛda TV no so. Mepakyɛw ae. Ɛwɔ borɔno bɛl so. Ɛwɔ asɔkɔban. Dan kɛse nti wo na wogyina so yi. Mepakyɛw ae. Oh. Na kyerɛ sɛ ɔtɔɔ fie no. Mepakyɛw ae ɔtɔɔ. Ɛna ɔyɛ ho adwuma. Mepakyɛw ae. Na wohwɛ a adwuma ɔde maa wo no in percentage wise no yɛbɛka sɛ woatumi ayɛ duru sɛn? Oh, me fa sɛ mayɛ bɛyɛ 70%. Nti ka at least ɛso ɔde wo balance deɛ. IBJ yɛhu deɛ akɔsi ɛ mafrɛ papa no ɔsɛ. Wadaworoma yɛne eh, aberanteɛ David twetwe nkɔmmɔ na according to David no ɔno koraa mpo na ɔboa pɛ sɛ owura yi nsa ka ne sika. Deɛ nam ne so no a bla yi kɔgye adwuma no. Bla yi kɔgye adwuma no. Na adeɛ bɔga no ɔse deɛ asɛm. Na ɔmaa yɛne wɔfa bi number sɛ anka yɛn yɛn contact ne wɔfa no. Yɛfrɛɛ ɔpanin na ɔse ɔwɔ baabi nti ɔbɛfrɛ Ne yɛn. wɔfa no. Aha. Ɔno na ɛwɔ bɔga ne number. But yɛ try ɔpanin no ara no ɔgye pene sɛ ɔne yɛ bɛkasa but ɔne yɛn nkasaɛ. Na ɛsɛ bɔga no ɔgya wusu ɔnni Ghana ha. Mpakyɛw Ɔnni dabi Ghana. ɔwɔ US. Eti abrokyire na ɔwɔ na wo ne no edi nsawɔsoɔ yi. Mepakyɛw ae. Ao agya yɛsrɛ wo US foɔ deɛ yɛde yɛn namfofoɔ ne mo na wei deɛ nka Wohwɛ na adwuma no a ɔyɛ no ɛnyɛ wo fa a, fa no balance ma no na asomdwoe Wamfa mmra. ama me deɛ a mɛbɔ no dua. Wamfa me me fif me hia 5,000 nyɛ saa deɛ a me deɛ me nka me kɔ bɔ dua koraa ɛna wɔn yɛ sɛ me nfa mmra ha no ma me. Wagye kosua agye shrap no Ah, wobɛbɔ no dua. me nka me kɔ bɔ wasan de message ama me sɛ me no me me si site wɔ saa ma ma police fo akye me. Me nso me nyɛ hwee me nim ade koro nti a wɔyɛ saa deɛ no. Yie IBJ mo mpɛ papa yi number ma yɛn. Eti sɛ wamfa me sika ama me deɛ a ɛneɛ me me mɛkɔ site hɔ nom nka mekɔ hɔ anɔpɛ yi ara yi. Akɔ bɔ dua no. Ae ka mekɔtɔ ayi ayi kasaprɛko ne snap ne ayi asante kosua de akɔ. Sɛ obi ɔba bɛyɛ adwuma bia. Ae obi ɔba mason work bi wɔn bɛtua ne ka biara no. Ei na akɔku wo mason so. Ansa wo mason no nso wobaeɛ wahu sɛ nipa yɛ adwuma me tools nyina gu hɔ. Me menyɛ saa deɛ nsɛ me mekɔ adwuma na obi wɔ ho a menyɛ. Wonkɔ ho. Menkɔ ho.